Me mobi biachi mobi bia kwaba. Adofo emergency Ghana TV so na wo hwe na mate asem bi wo ha. Na medwiri ho adofo menti ase. Ni nyane se papa ye wo kasa na mebeka no ho asem wo si so wonnam na ukotu adifudie ade a ukreska ato ukreska adofo sawo neko prepare ho enkonkofa asem na ye mede kan wen ni enkonko tie na asem ni mu nyina mu nsem dinta ma papa ye odi asem we atu dwana se o kan sa asem we amane be na afuna ni so na den ade enu wo hunta ma papa ye odi hu adansa na o kan hu asem wa kam hu ni enkonko tie mu nsem ne ba modofo message shema adwiri ewe achire enti bo hu ade so be share story di akwakosie adofo ohia menumienu ya dwenkyere ohia menumienu ye moa saade we kamia yese wo yengana ha ade we ya gene ho pa se ya hwani yi a eden se owo na wo baba sa akwada na abaya na akwada ni siso oduru baabi a ofa ba ma yeye no okoka bihwe na se eso ni dem na ebia one ba ma no kokoye bebi na nyinsan ba mu a eya enkwada no taa ene wo maame no mo fa adwen dodo obehwe ni eyi ba ma no momu asi nkyɛn se asem ma ya asem na no odin na no ohye pa ye ma papa na so nte da ye betena de sese ye no ya ye ni nyina awie saade we eye anase enye yentie de papa ide na moe opa nyini akwaba eja ohote sai nyame adum ede nyame ase musumo ye yenso ye ho odin yankopon ada romanti ye frame na nakrobia we kwachi ameyaw eja kwachi ufri he na bai ufri me ya atwumani ba atwuma sepase ehwa na ate mikuru ne ho na ate he sisi ara me firi anwoma so na bai anwoma so na sisi a wakotena mani nsa wo mfie sei ni 70 mwana muyi me ni manya 70 me no anya 70 mfie duoson yankopon asirawo enso tumi nante kamo bibi akre obebia bebia mi tipin obebia bebia me tipin aye misisi eyo sisi aye adwumantia 70 die aye bi 70 die aye bi ntia yo yakra enye hwe aye bi wo ho fe 70 years enyini eya ana ede enyini de eya se yangura ni mu se maame ne papa na mo bresa die ne man ye ya ze mi amu mankasa de se masore na makasa mahayam ya de ontibi min tv ne mum se wo hwe se yare sikire yare pressure enuzo ebi nim so but wo hwe sa no niama na utimu se enyina ya se wo kai ebia omranti brem sene na enuoma tie ne sene na wotie ebia na otumi wura koba ne nei ente sa na mebia emfie bia wanyenti a ya ne hadwen se meduru sei de ha me pa o kaminyaye da so ya abrante a si mum na security pa ne sei 70 years na slaw ya active sa security de onse nipa bia osisu a ezo he wabrabo yi edin kan o de ma ehye ho bibra enye emwa enen sanu so enye ntimi sei madidi mu no se abontene pa se ma wagoto abontene duane ntimi wodwuma mu sei no medidi a meto bode jone nkate se me ko to duane a enkwan ne yi dabi ni wa bonte kisi fie dia se fie pa dia fie zo miana me yema duane nti wow unim se ne open no se enwo anwa aduane a echi ebie ne wa
midi wow ti di hianze maputo mabumu na via nyankati via na midi atwim no wow okay eto de bia ho ye bompa ya prinyin kire ba nyini no eto de bia ukuduru ho nso a wunu ho obeye okai se ne enka ne bi na wote na sesei pa bia wabeduru sa biada ya na aye bibia ho nenso enka ho bia abrabo ne bo ena wiei opanyini kwa ache edi asem ena atowa ama wabaye nim anya abotre ma ho kire wasemu na me metifo ntio yo pan medase medical chia woni opamfo ye joso michie wiase wiase das na edin kan ansa na mekaza na mebeza mekasem kituwa bi nse wiase enipa da sani bia woni na wo wia wo yase no se wonnam na okoto adufudi ade bia wo ska tobi ukonya adufudi ade afa emum enipa adufudi ade emfa bi da ise kane no ani ye nkora no ebia wonnam a okofu ma okoto se ebia na akrantia na abo bi ewu no da ho efre na bofo no afo na ade abafie no obesisi no awe na bo ne nkwan ye bofo pa wo vo su timitu abotuo na ebia no onwu atoyemu na wodi moja no chi saa onya no ne bia abo na ko wi ato baabi na ebia wona mo akopie no so a na akonya na obia wakofre abo akasi a wakofre nipa wo ma befa na oma okosiesie no wachiche but enipa dufudie die enipa bia otiwiase a emfa bida enipa dufudie memfa bida enipa dufudie ye de enipa dufudie bi ni se bia wo ho ne bia okohia abrantia na se ababa bi ne bia wafa no na ne na betena osum wo ne de eye wode one ne ko na one ne ba bia one ne ko ofu oye bibia ma osum wo fie ne unnim ne busu ni bia fize mi nana ne be ma no ba okọ Lagos yenko no baaye no ene wo baaye ti wo baaye no wo ba fie ofiri abua kwa asenema so di obaaye no obachi ame nana no obachi anu no onni didi nkoma na opie okọ ne nanfofo ti okọ ye no omkoye nsan wiye saa di omuwo efie ho no enum nsan na petese ena nana ne ba no ne efre no poku enu opie ba ni mu ndi efie na aboboa no na obekoto ya se na obo wa boni ni bi ena obo wa na ofie moja se ewa wono so yeso ofie moja na je se ede woko to ofie moja ni wie ya na obuhwie na timi nana no ofie a wono so no ye yarefo ena ye bebo na mane nti mina nanu frɛ ya yakoye na ampa no da ho na ja etamu no na yede ne ba fie tie ba na yede ne ba to we kura me mpoma achi valanda zo na yede ne to ye na atose mina nanu ibe tu bofo akọ na busu afie akọbọ amane omu so omu di akonya wo mu fie tie koya nananu o se wo fa ase no nyare ebe ka wo se mo fa ase no nyare ndi ekwanya wo fa ase gu ya no yesa mo kire sadia onko fa mi ni pamra mi ni ebe fa ifunu tu kem hu ene asena maso tie koya na ifunu no ya nyia nko video ka ni si ya wantene ene ifunu ni dam ene ye ka funu wasam enipa dufudie na wa mina nei atose ese yekodwa atoa pe nipa kodwa atoa wo hini yensum ka bebiri enipa dufudie no angaza kura ye wono ane be ma no bo a wa tukwan aba no abesra no hwede ye to no na de enya uba okay afebra wasam ne so ye de waba
masɛm ne sɛ mene meyere neti emu sese aware no ayɛ basa nti yɛwɔ mama mienu yɛwɔ mienu maya mienu ne maya mienu no ketewa na wɔwɔ mu no panyini deɛ wɔwie senior high no ɛna ketewa no ɔno so wɔ form 2 na wɔwɔ no ɛwɔ mu na yɛma akwan saa bere na yɛ second term 2022 no akora ne ba afie afei yɛbie school ɔbaeɛ no wɔka date a wɔn bɛkɔ kyerɛ me nti me de agya saa bere na wɔn bɛkɔ school June 15th nti me wɔ hɔ na nti ayi na wɔn bɛkɔ June nti May no ɛna makatu ya meji yɛ no na mze bɛduru tam wɔn bie school no na me ho awe nti hɔ na me de me pɛ sika na me de maa ne maa me sɛ akora ne bi obɛduru tam ɔkɔ no na sika ni me ho nti gye ɔkɔ a wɔde ama no na me ya me san akɔtɔ provisions a wɔde bɛkɔ na me de kan ho afei ya bie school na wɔhwe twam na wɔhwe ni twam ifra juma babia na me busa na o se meko sa na bosumi adu am se na wo ga school na ya odi ana na akura no so na wodi kan adwane abafie odwane abafie wa bra wankra wo school ho enye school no so na ma na kwan enti eno yekoka ho asem a wo se mra wo school ho ne se gise udwane kofia ansa na yebesa agi wo no gise yegi cement bag mienu gasim enti mitwa kwan saa ena no ikutu ya cement bag mienu ansa na akurei esan ko school enti second term enti yeko eni third term na oba afie no eno so ode meko ye bie school meko tida ko mi fira juma ko fie no na maame no de tuma ni se oti asoma ubana ko fa ba am sare di asem o si wo fa nyin se am se ade ne ne sisi me so na nso asem de e ba ya mpere ye ho na agya na me busa maame ne se obusa ni nipa kura wona ne nyam o si da bi na mzini e moni dede bia nyabotere na busa no ene obusa ananti ni be na nsanchi e ko be na otwe timi ba na no o ka kire me se afei no waka nipa kura wona ne nyam timi ni ma no nyina na sim ene yeko timi busa no se woni be ma no o san woti e kire ya o hwe kura ye hye fie na etimo no hye wo ani yekoye ti yekoye nyamincha de yekoto papa bi wo fie ho ena o ma ya kunwa obusa ya mane ye de tu ne nim se me baba o se wo fa afuru ti woni mo baba ma ena ti wana papa no fa afun ena o fere obi ti o na panyini bi bae na ono so beka ho ti papa no bae na papa na yekoto ni fie no eda na di kire yese nipa na mo ba no ho abrantie na wo se woni obanyemo no ni wo fani akura na ma no de no ni fie ena papa ne ye ne se saa no waka de ya yate na emu abrantie no woni ho nti oba ebebusa no nti de ebisie no yo mo aso ati ena yesore nti yesore ya no se omu edimu yaye ebeba mimi de meti he de enene ze akora no wanya mfie mienu ya wo akwada na menanya mfie mienu enti wo ha na maame ne ka kire me se papa no ebai nti wo se omubusa ne ba no wo se eyo no ena papa na de ekotu ne fie wo no frɛ no baaye no ono so kura confirm se tama papa na ekotu ni fi odi asem no tu ne nimu no
no san me kura me hunu ababa wa no ne me wo fa ase no so mu gina aho anadwo bi nti mre ba sa no omu di mu ga ye ebre maame no na maame no me ko mi fira djuma ba no ka je mu se omu ba ya no mu se papa no abranti en se e wo no ansiyo ne mu ko wasi wo ba ho fie bet oba no na oni fie ono so oye teacher ni nti data mu se no ono so ko school nti beduru ta ma obepon no na mso me ko adwuma nti edidimu a ena me hwe na chese akoye hunta ena me yese saade a ene wo me nsanko ene ye ko esanko fie obio ti ye ko ye no na me ko tu manu se amanieze na ma me de abomi na mu man se nka me na me tutu mi na ba ha na mu se oba no so wagi atomu dia ene meba magi mu kwase abuo ansa na asem bia wo wa me ne mo aka oko ka kire hwan oko ka kire papa no ya aye ko tu ni fie ho no okay nti yegusu a ye kana na maame bi so eba fie ho ena papa no e ma ne tenase no se asem a papa ye ne maame di abani nti papa no eda maame na di kire se abrantie no ne maame ni na emu wono amomu de eye na banoma okay nye wono ankasa ne be ma no ba na banoma nti e ka wiye no na esoro bae minima se mo si wo akiri ti meyere no ekọ omo ko ga jiro mu ze kwase abuo nsan na me se magie ndie yinyai ne ho hia so no oba na ne koy me ni nyina ne koy e no san fa wachi obo wa bane dabi o fa wachi ko e be ma ni fie e ko ka kire o mo seseye o se kwase abuo nsan na me se magie no e ho hia na mo se sa yo mate ene didi mu na akura nyame ncha de maame ne ka je me se wo mpe manso twi bia wo ayi bise oba fa afura nsem bibire nti wo mpe manso twi na mse mate didi mu na nyame ncha de dako me ba kurum ti mi ko du fie pe na me ben plastic chair gu esi ho ena ne nan opegya ne nan gu akunwenum ena wono ankasa so ne nipadua no eda fom ti mi hu no ipie no so ana me yam hie me na me se ada ye de na ayewo nti ni mi apanyini no nso tene nkyɛn no se dinam num se awo na aka no o se da bi na ade ahono no na se ahono no hene di asɛm a e ba panyini ne kan ne se ba bi a o se da ba bi a ade na body e wontimi hwɛ na nya oba se abona nase nti wagie me fun ene ko twae ene wode bre be kire me nti ehwa na me maame so ton aduane wa bontene na ma ye ko frɛ maame na ba na me se na ada na mote ho uza ade ho no wa obia oba be hwe obia aduro wo di aduro yesokura ono so be kire na aduro ti be ye bebre nti oba pemfo so de ne ho asem kan de nti mumfunye mfa no ko hospital na maame ne ba na ono akọ abrantie no fie ko papa no so yusuka ko bo na wan ya na papa no tuka na de ba na eno kura nantie no na edin ma no to de ka no be si fie no nim na ye de ne ko tene mu na ne maame ne ma oba ba ko won ne ye adwuma no omudi kan de ne koye ti ekire ansa na me so me ya ahoboa esisu ti mi ko duru hospital ono won kawe ne ye de nsu yasinu so ene maame ne se omu ko duru ye no e ka omu bo no wode papa no ene tuya ni nyina ti o da ho ma de echi ti eja ho ba fie ti anopa mi wo na minya akọ efura me na omu fura me na me yam ahime na me se ya dan na omu se omu ba ye so omu behwe akora no omu ba ya bo akire se yamfa no nko suntire so am se yo
na mfa aka mkodruye na jese wo moyi no na woti hu icha yam ewo hospital na nim se de ositi no untimi mfa no mfuro trotro nti ebo modena ma ye petezi nti security bo na wo no efre tezi bi ma no bai nti hona ye ni dia no wosi ahane suntire so de meje 1.5 ewe kama kan wosi sabre na abuya kwakwan ne na mu sei traffic nti ye kan wosi eja ekwan ne de yenwa but traffic nti mekwa no ba beduru ha no nti de meje ya no ye netire mu na hu ti beduru ye eduru hospital wa ye de ni wura maternity ayo na omudi ni wura theater ye koye no operation eduru wa no omko papa ya na wa omko papa nyinsen na masa de na ho no nti oda ho be mze na ekobe na otwi ye udini wura dan biye mu odi utua ibi wa na mo receipt ibi wo so a ye mo receipt ti maame no baaye no ka bia se wonna ye oba nti ba bia de ni be wura bia wonna di akiri nti ka bi ska bi otua no utua na de ma no de ya ma na receipt de ene ye wo mu sam ena edidi mu ana nyame ncha de ene so yi ni ba fie de yi ni ba fie anche ena awo kan no nyame suye no boko ena ye de no ba fie akura na nyina nyamfie mienu eni mi ye papa no se akura no se ya tuni di si entuni di bisine minim iti ibusa maame no akura won woda sabi entuma esini kura se o man to amano iti mekoka ose minya chiridi nti akura no maame no ede akura no be kwa asore tamusun ye so wode ne kwa asore no ene wono ankasa enanti ko abrantie no fie ko busae se wode akura no kwa asore ne din be na yemba mfre no ene wo mu ade edin ma no bisine nyame ye papa no de minim ne didi mu ankoda meme akura no ko hospital na ye ko ye no operation ni nyina no bisine meka me boy nka omume busa me kura se ekase na mo boy na je won foma de mrami sebi azantivo ana akrobi azanti kotokoze sebi mprebi asa penufo manimo aze mami twani sama me da na mu de ene didi mu ana wo wafa me ba akwada na yade na kwa yaresabia wakoyi operation yayi na bafie eka ebo ye wa yaresabia ho no wa mebusa ho David nyina ayameka na no bo ka se ulumai receipt no ho me pese me bo mitiri minam me ba na ayi mirika anya sa anka me de receipt nyina ho tijisa me de ba da so ho bisi e wo ho o ma no busa o David na won so wan kan kire o yere ne se awura ye kwa yaresabia no wa wani tue ka me bo ye ni o ka kire be ma no ka kire no woni ne ma no atune o ma no ogunu so se me pemanzo dodo na we na mse ono so kura no akura no wo ya ono ko yi no ba fie no eno so kura ya akadan eka otu ya be hospital be no oba ni kotua ya no na no de okoje won de okoje ne de afa de ofre maame no wo fun so busa ne se obisika ena meji ya me di akoyi akura na ba fie ato sa abre ofre no mprenu ti se mprenu so no ne be ma na wone ne kasa na ni kunu ne ti ho wone ne kasa wiye no na papa na je fun no se hwane ne me yere kasa sa no efi na ekuro ene me yere nkasa sa biwo ndi anadwo bre be no nkuru ko bo no ndu maame no so wadakura na papa no be bo opunu no wo se usika ni je fi na ekuro emfra me yere biwo
so wo bibia na de wo ne wo ba no wo ye no onu mom na frɛ no na sabre na abrante na ankasa nso we me abrante ye besi na mini no de wo kobo ni nyinsan ho ka wa ya sabia no wudi no mini no wo be wo atum fie nso so mini no da akoda nya mfie mu mini no wo fa wani hu dabi mini no no oba de de asi onim no wo yere ma me ne de oni no enti oluma ide ni hia wo ena etoso mienu eno ye baako ese eno ketwa ne de no no ono wo ye no nya 19 years eno no siso mame se enti wo ka okobo wo sintre so no wantua uhia wa de eno ye baako eno ye magi ena de etoso mienu ena mekwase ebuo nsa magi okay ena akura no so wo ko school wo anwie enti mepese se akura no ka so wo besan atoa so dia me ka kire ne se eda ye ko kaza meji kwase ebuo nsa no me ka kire ne se akura no se wo akura no nyina ne maame no beti no na watoa no school so enti de to so miensa no sa kwada no beto school so na sa de ko we nyina no oba no a wono nso awo ama ne ba enya busum enfie mienu na be ma wone na wo no sebe wo a wo ye agya unnim no de na wa wo ba keto ano no nso ka fa ho omun kan he oni ne maame ni nyina uko ka pe wo se ompe manso nipa yentwi nipa ho manso msi yo mate ena benumfo se mi ebio eno die utena ho ema ususan azu no dia na je se sebe na wo ya wadwene wo fom o ya ye kwasea na panyini bi na kan wo se mi hunu bi da de metize wo bo sa abana na mi tu okura amefa na mabekon agyo panyini na ono zu wo mu no oba panyini no ono zu akofa abrantie ebi ni na afa efuru enti me wo ha na wo frɛ me se wo yare ya gina to obu akọ hospital na me sa ti ade echi ye na anopa na me frɛ ne se me frɛ na busan se ne ho ye na wo se da ya yima ba fie na me yese me wa akọ hwe no na me ko ye ampa me ko duru ye no ni ye yina ba fie ampa na me busan se ye gie wo sen na wo se 350 intimi yese mi tueska na mano intimi di kan busa na receipt to okofa ne bag ba ya obi mu a oyi receipt na ne maame ba da mu hona minim asemo a oka egu na sum na maame ne ka kire me se me ba ne ka kire me se minyai mentua na obi atua na me sa na msiyo na me bae inti be na wotwe echi na omu san frɛ me se wo mu ne me wonkomo na no me koye ti me koduru ya asemo mo de tuma ni mu ne se ni maame ene se me ba ne se onyam na me se sa na me se enti nkade wo kwa akutua ho ayaresa bia aka na unim sa akwada na nyam dabi mi de na wo de unim sa oba na ayare akwa ayaresa bia enti nka wo kotua ti after se maame ne beka bibi gu na sum no ene ma ni guys obi atua okay enti afro aka kire o so onyam ene ye na enti me ko ya no mo de tuma ni so wonyam enti wonyam no na mbusa ne se be makro no wo won o so nim ba bia oti fine na ka say me ba na ka sa oba pani na me se na hine fa na ne koda o amam mu ya last year August yo menina ma bona ebisine akura no ntimi enkire se ifi na me se miyenko ko kire ne papa wo de abema ni hokura wo se ne maame de wo akontu na ne papa ne wa na papa no miyenko na me mfa won ko hye papa ne nsa se oba no me bai wo so wo ne oba no enanyam ono so o ma afie mesre no inti se sa ne tie de a miyenko o se minim fie ho
oba panyini so ni be ma ne fie anadwuma na semu we de wati bi da nti me bono ebesi nne ti wo mu na jam so me yen hwehwe mu busa mu na chese we ma no be bia no ye adwuma no na mko ko busa na se aminya ne nomba nti yeto aba wie no December ye mu nti yeto aba ne nansa na chese 10 November no me frɛ abrantie no anopa na me da me ho di kire no o so me kura no me nya no mba idie me frɛ ene odi nkomo na me ni ha makodi nkran na sa sio na bitwa kire ye diburo nya na wie ebisi nne sa abrantie no so etuntum so ekoko o ka so obeba ebisi nne mihu ono so mihu no so internet na mfofo e ma nene ana mikoye o yesa na okoye pantiko obese na okoye se simpa panyini na atifie na mhwe di meso asemo na buro so na abrantie no so mini ba bi ote na msi da bi wodi me di gwato obeba na mo ahwe abrantie no amomi na fi di obi anyesa awo mu nsem edoso se bibi to me ba na minim nipa mi kobusa no ho nsem nti mu hu ha mama ne titia no olumai oba panyini sese wo mfie sai 23 years onsa empredo do sai no ache na tena sese wo busa sai abrante no ne kwan ma ko ho me kura me firi anwoma so ha ko eho bre dia na ye o ka kirewo enti a wontumi nkirewo se bia asomasi obenteni fie ni ana bibi sei dia o kan se won dia o efie ho no onim efie ho entity a ote ho se oba a onyem no hwan na hwe no se be ma ne dia maame no enim be ma no ena ono so oba fi nti me ko ha me busa no me ne maame ni nyina no se be ma ne de oba o mu ka kire ne se me mesi me hia no ono so obeba ebisi ne ti be ma ne ko ba bi a obaba ai oba ho oyiri ni nim se be ma ne ba ho maame ni no maame ni die ni no woni no na ade na ene se be ma ne ba won ka se tena se me frɛ mi kuna ma na ba no woni wa ba bi hia kire so opesu me makodi ehia no anwoma so no nti omu ba oba omu ka kire ne se mi ni se paase ho tie no ne kwa be na afa asu nya akra kire number wa frɛ no business abri ya wa se me majuma me na me security hanti me suye hunu kakra no na afa so ni yi de te se mo dwuma ye nti ba bia no ye adwuma no na me due mu akọ ho na me ko gusa na mo kire me se o ja adwuma na mu mo si hotel bi wo se paase ni emem mfimfini ho nti wona me ko ye na me ko nya ne number te se oba no ene de nu sie o o se obi kula na omo so pe manso na so pe manso twen manso de so obi ene wo pe manso abrantie bi amani ni san o se se o da sori anopa na manso da o kete so obo busa na mane ndi manso de obi ene wo pe kwase ebuo de me ade a me mpe ye kwase ebuo ni asisie ndi se me nu san me ye oboni a me pa o chew but me no nanti bio ena so na bebu mu kwase ana o pese osisimi a eno so no matwe me ho afiri ho me masem no nti me manso de me mpe manso wo shed se bu imienu a enya wa wo ma no ena ama wo ho kwan amasa de wo koso enti ani oluma ye ada na ene untwa so o ma na de o mabrabo se kwase ebuo de ya ebi na obuza me se me pe manso yi kwase ebuo de ewiase
kwasiabuo ni asisie de yesi kwasiabuo nti na abomu seja apesie na kwasiabuo so enya batakari ene apamahye sa semi mawo me banity school dem na wo abrantie okofa no ni na nyema wo miniu ti se sa mrantie ni mienu anyema o mani minimu obia ye wabre o wabre emawo bema bia nka ubenya eni obaba ko enwo sa se wafutuo no me wo me mampanimfo no o me miensa o mu firi mem mema mienu obaba ko ono de oba no ni kuna ba ye no ho ade kama na we no mu de no mo maun sai ekwan yo mo de ma fa so sisi ya ti we sen ka oni o mo maami nku an na wo mo pe a ka he on ma brabo kanu anu ti ubetu me ma fo se be ma de ubenya enye de enware eni obaba ko nwo ubenya wo bi wa ha na wo bi wa ha da se boa advice we're taking me pa cha ya me de na me ka o me de ben kan kire o se wo fa na opani kwa che ono na ewo yanim ha yene ni di nkomo o se nipa da se ni bia ni ho a obeda asore a manson da ne kete so no musa manson se ne kwa so ahe wa na ade o ho aba entinya se ono opemanso twe okay eno ye baako afei ninsam no ka ye no point bi na me yi ma no fatu kotodwem ebiem esua yesu se mie bio ne kire se ade no ato sese na di kan ato ene bio wasa ato enti wo de onsa guti o bob na ye mie biewo yenkwasiafo ni su se su no yenkwasiafo ni su se su no kire se de edi nkan si ya no aboa obetwa mu ko so no ne anim ni din a de otoso mienu a wo ko de be kase de fe we ni bia enu bi na aba betwa mu no wa hu se de ete no enti mie bio yenkwasiafo su se su wi enipa ya mentensu de atoso miensa obetu mrantie fo se senka benya awode nkani obaba ko wo hakakra ya wo hakakra moma me nkomo edikan da mini sa sam we na krachi bi eka bi ede kire me na unim de afenie me kwa yie bi papa panyini o na yade da papa yi ngati ya chance na abaso no wasela na kro bia de papa ne kan de ye true na oma wo mo ye announcement yi wo mu duebu ebi nso de nsemo ba na papa no one ma be ye senso na awo no kra ne bo enti ya na opanyina sumasi ya woda hoi oba ebia ode for example Asantemampon one ne wo ne ma onom wa Asantemampon no omo ne wo mabusuafo na ato santene a omo chie no ma bechia no omo ko wo ankasa nso wo ne yire ankasa wo ho ya wo dikuna okay no ma betwam opanyina sumasi a woda hoi oba ofa no ebia gushegu ana zabila ana ebia aboko esoro ho ne ma one ne wo ye omo nso ne omo abusua na ato santene a omo chie me say wo mo bobo ya abo be senso asengotwe afa be hye na se obia body sam de papa no aboa ponkyere ne wo mu ya wo huni tintio ada ponkyere ni be wuo na hunu sene ne real tenten no etie mo amutie yen sabre
yenka se manso na papa yi pe baako ana mienu ne mama no na edi ni hwamo enti papa yi nyinani onto na dwenim na onyai ne mama no ema wono mo anko miensa emranti a onom na afa papa yi ma ene wonom anyanyim ni bia wodo eye wonom na wonom wani nsade wo san komoyi ho se me kase tu papa yi fo a afutuo bei ena ade be masa papa yi ya wo manim hey me ba cha ye ne WhatsApp voice note ye ne WhatsApp voice note fafa sa number we so mami se ya mebo papa yi nkomuyi se wanya akwanya se bia busa de bibi ana ka bibi kire no efa nasem wo de abaye ni mu ho a enka asem bei na abeka number wo de be fa so aba no eye 0536 22 2554 or the WhatsApp voice note and the befaso eye 0536 22 2554 or the WhatsApp voice note nefaso mamia mebo ama papai enso etie onso wafutua onso ode aba menye hwe nanso ne nkakra wa huse bosome no ba bia aduro no ma hwe ya enu bra wo bekono na medi makatua wie ntie ne yete saade a medi abeja wo maame je wo bie school jun afako jun wadu kwa avedi twintwan yenkohwe ase wonyem wakwa akobo ho ka be ma sebe ono kura fa afuru bisi sabri unim be ma no hu no da okwawo ye ne maame ne kotua akayi na no dane akadan ansa no omutu ono ne dia ye kotwitwa ye operation ewo sas interest de ende ituama na enye be ma no a onfa na ni hu no panyini ne nso a wono nso akosi obi papa ibusa woni hwan na nyem eno nso adane sebe maabo okoka yeso opema nso twe enti ubetu papa ifo se wonjai asemwi emanenka ne nkwada na omomo bra ana se ne yete no eye asisie ni kwase ebuo enti kwan bi a obefa so bia no omfa so se be ya obetwe mema no to order mo adwenkyere ene sei o de befa me WhatsApp number ne so number na me boma wo no fafa so na afei memo ewe afidie yi so na memfa emawo na nsa na mebo no mema badwafo sa akwanya yi na asemu a opese obusa opanyini no mama woni abusa ansa na mo adwenkyere a mo de aba ne nso no mabo na tie na kai hye ne nso me da se opani what men kan say wo nana ne papa no wo ye adwuma be na wo ko school wo ye dey abrantie no se abegina mienu o me kan o ye operation no a wo ko bo ka no pa ne hia mi wono mi ni mo adwuma wo be to mo so tonton ni mo okuru otonton ni mo ko je se wonye school boy na o ma no emu de he na so opese wo san ko school no wono a de obusa no wona ye ketua no na school ni se wo kwa na so wonko yesi ande onko school no ugidi onko ofie ndi afre obi no waka se akwara ne ko school a eja obeso mi se onko school sa na so waso na adwebo oye kusie wanyina pobon o se ni obeka wontie na school no onko a wo ha ne se enka dai wo ka ne ja school no ma wo san cancel so se o pese wo san ade ne ko school onu wa mu ode na wo se wo so wonpe ade na atwa enoma na ehia no baako eye nika mienu eye kwasiabuo miensa eye so saade akwada de be ko school and be akwada ne be ko school ne de na sisi a me di bisa na sem se o onu ne ba keto akura o no se wo de ne ko school ade na onu wa ma me ba ne daache o say Matias yo and am se wo ankasa wo ba na wo de ne ho no wo ba na wo de ne ho asisi a wani abere no onu amu o mpe se obekọ o mpe se obeta wachi amade wo ye no waye de nti na chinchini a on sa amfa nko school se nanse me firi ha me di asemu ibeda mu ameko ye a o frɛ me se o pese okosua adwuma mo yore hihye ne itreye na ne master na okosua adwuma no se
obegine 3000 enka ne 30 million 30 million ntimi o kan kire me na me say o be ma o wase wabra bono onu ho ma yenko na senka school no won fa anko a nka adwuma wo kosue se ne na nka wafa ho ka ma ka be si sabire wo si dabi na da na wo san akofa e ka wo ya beto me so obi a wanyini asabire ya awo no a wo so won ta wa chi ma o ne be ma no o ha o hye be ma ne ma be ma ne emwa no o san frɛ o se o be so kosua adwuma nti betua 3000 yo yepa afi mesrɛ me kan wa ha de eden wo ne wontembo wo ne wo yire ntembo ko da bi ne de sisi yentem 2015 no ena yentem montemati sao disi amonte faako ansa na sa ansem we be sisie no da bi na montemati ansa na asem we sie no disi enkwala no omo wo maame ne nchen omo ne maame ne nyina na na wo ti wo baby disi de enkwala ne nyina wo omo maame nchen ana so ti abusia fie na wo han dan me ti fie abusia fie wo sepase wo ti abusia fie wo sepase no fa wu me no mu nyina na neti ena no fa wu ye no ne je se ese me kodi fie anti wo mu na wo firi fie enye wo mu na ko ye da bi okay enti ana nkwada na besra wo ana wo na besra wo mo ba me ho me so me ko tambia me so ko sra wo de se de okọ anya ma me nti na okọ momenti na okọ momenti na okọ pepe obeya wo kana asemi wanya be mfie se ketwe ya ye kana wono zesi ya no ni 20 mu an wo wure na ne ba na wo ye no wanya 19 akura no wo 2 years November no mu no wanya 2 years na se ne se wona na ye de ne ko school de ya opese wo de ne ko no obi si wo banana eno so so mse se de nka wo ye ntime na ne na ye de ba esi ona na ye odota de wantime no no opese wona na ne duru ho ne si anai wo musa de na nse panyini bi de na se musi ya ba wo se ne baba abranti bi afa no na wo mu ba ya no papa ne se ka bibia anya ne fese ne ba no be ko school no aye nurse na nka da chi bi o yare ya na ne ba na be sira na be hwe ne kama dika me ba no so ka ba bi o ko school o be ko duro no na nka da chi bi ya no me so ebra mi ntimi nsore ya na se me ye no na nka ono so abesra me dika so ka de be yo fe pa ne se ka ba ne be ye nurse na nka da chi da na emu enye ona na de da be eno be ye nurse na okay obe wa kra da se me da se eja nana wo bibi pese me be se me bisa aja me o se wonne ne ma no as father and son and daughters omuntem ti sen minimum ye kan pa eni omu di nkomo obaba na ketwa na ye no operation ansa na obe onyim no na wo from say no from 2 dingo wo wie ye no 23 no ena wo sem go wie me ba cho wo te da hu da se oba no oba fia woni abrante ne hyehye wo mpra twa mu no eno de manti ho asem da onti se wonyim ya ye ko fie wo no ena papa no efre no wo fa no ba ya no wo fa no be kan se ha wo hunu se no wo fa se ne me ba no wo hu wo ma na dwubia no mo gina mantem na me bo obako school na be ma bia che na nyem no wo te se wa nyem na maame ne bo wa mane na anamo ben na otuye ye me ni maame ni nyina na ko men kan fie ho se me papa wa nyem me ba wo school e bia ma invite no wa hene bia nim ana mama posifo abam wo ye sabi ene de na ne ho be ni hianti na wo bisa sei se wa nyem me ba menko ohini bia nim na enko frewo ada menko frewo na dienti ya me bisa ne sa ne se wakọ abrante ne fie wusi wunim abrante ne kwa wugina wa wuhu no mininu nti wo invite na wo wase ko na wanyem wo ba no na no so chise police station na se akran ko school na wache na wanyem no wa ko school so obro sex age so na wase ma jafade ho asem na ye kan yu se papa ise nko fese nka dachi wo da wa na nka ne ba nurse ni aba behwe no wase na jafade wu akran na ko school no
okay isi akolo na ntimi nko school no enti won ntimi invite na police fa amam e bo David enna unsi se unsi ni mo ase no so fa yamra wo kwose abu sika no so wo man amount bi se sika we na meje no anu de me ko ye no me am to ma wo mo se me ntwa bo ma wo mo na kwasi ebu ye twabo oba de acha me kwasi ebu ye twabo ye ntwa kwasi ebu akosoro kra obo be say free 500 ko bi aye where you could tell me there we ni de ye yo we no de so okwaje 5000 a kire say akwada no obo kwasi ebu ebi to be charge free 2000 nyina say free 2000 ko no na kire say o se no anka kwasi ebu no nko koya ena nka wawo awie nka afi no betena ase aye nte yo famban ko school edu ko jiska kese ya famban ko school famban to adwumam ye se ne se bi ato azu bia no watwam abia no anye ka kese okay me bi se obi ka se obi ka se wo yire na ebo ma na so a se me ka sa so se wote ase o ha obo ma so ma o mo yo sa o ba bi atu no de me gitum se o mo na ka sa so se woni nkora ni nyina na aye ba ko oh yes so per manso nti we dia memfa manso zemo memo why okay last one okay nti sisi ya ajami awuti we se wa se ne ba sisi obigina wani ma se na invite na obigina wani ma asem ben na be ka kire no asem me ka kire na ba ko pe se nkora no me ba no wo se school no wonko a oso obesunya adwuma omfa no enkoto adwuma no eka bi e wo no ommo okay eja be da se arofoni ade hye enkomo we ya ye die eja me yawo ba ye nim ha no jataba nso atu eho anamofom bi krache fro wedwe na kire ye anamotu a watuo na emrante kro no edio emawo ede papa bi na sa story de cry you fida dem ne ye na sebe akwa bi sebe oni mu bo kakra na papa na ye yi se ne ba no ne sa akra kye ne twempena no so wompene so kire se ompo obi obom ema woni fie na sa akwa yi adodo kala na kohye ho na obi ma hint ena papa yi kote empuma achi no tempuma na achi no na ganja boy enso etro niomagum na wotie dede na ekoso da no odin se gudati eje ebue eba something yasne yire something o edio edi ya mi hu yo mobo jataba hwane eno afro wa frɛ me ma ne mienu nyina ma frɛ me ma ne mienu nyina okay shasie free keto abe ma ne so keto abe ma no di asem no kae yo na ma enchetifo na ye ma makwaba mrasem beba dabiso ye di shasie free abaya keto no so ne be ma no number enya ye ne ne maame number okay ti ye ne maame na edi nkomo ona o kire se no kra asem bi sa aba nanim na saa ekaya papa yi kase ode no yi eka ne maame abeji sa sika no o ma beka ho asema mama o matua mama me no enti saa ka ne de ono mu susu se ende nkoma wi ho na asam ne baaye na o mo de beto o manim no de o mo ye ne se o mo so koi ekwagitum ama papa yi ene ne yire wo ho mo ka se o ha obi ani akiri kwase abu bi ani ho enti se kwan o befa so o behwe akwada no eno ne hia ene se papa ya bainti eye ne nwanwa se papa yi kasa na eka na awoka no eye ka omokobo hospital sa suntres no ko omo ane tu ka de ne bai ma me no ne nkwada no ene de ne boy no ne de akwada ne ba hospital ndi ka bai ni nyina no wa me ne ba beji eye papa yire e ba mo motena ase ne na awu no mu de ni nyina mo de sika no akwa akoma no di omo ni sikasem bia bim ana akwala ni din tuo no eno nso omo kotoye
but oma anko fie anko ye de wom oma antontoma anfa ankoma oba no na emom ne ma omo so mototo e de kɔ de omo de kɔ e na omo ma ne din mo kɔto no wa asɔre dem na omo kɔto asɔre dem omo kɔ obi wo so omo kɔ obi enti me ka kyerɛ nse ye behia one ne ba no ha na wo kyerɛ sɛ baby a ono no wo sese na dwuma sem no ma ne kwan ya dwuma sem ono ne maame no akwada boy ne maame no man mi ni din de me pese me bo on say ye nyina mo obi edin nka obesere wo kwa koduru fie anwumre okodura one be ma no a one ne ba ne wo ye na nkasa ebe kasa na o ma pe obi aka ho na o ma ba o ma ba na o ma ba enam se o ma ba na na o mo ka so mbe ba da be eno de ne nkomo a one me bo ye ni na wo kan na me kan sisi ye say eno de wo se o ne be di nkomo na nka o ma ba na ye ne papa yi ehia na de all kano ye de ato wo no manim se akwada ne sukuu kom ene sika bi ne receipt bi e wo ho no aboy na ono akwati ne moko no ono abeji atum na afi no wotria mo na hu se bi akonani okay enti first one de we wie no second one eye panyi ne de no ye di kan ne be ma ne kasa very first day a emi say week ni mo a papa yi ba ha no first day no ye nya no nti ne week ni mu no ono so be frɛ akire na ye benya no ene ye de to nanim ama o ye say okay eye no kresa onim abaya ne maame oni o mahia ewo so na oho na papa yi frɛ no se ne papa ne kasa ne nkrobo mu boy no ama o ye say obeba fie na wa be yi ne ho adi akire no na sisi a wa movie free Kumasi akodi nkran bi wonso obi adwuma no ono no ye nti esesa wasere kwan nti ema last year which is December ni mo na ye ni di san common anka ye ma ne nso na ebia ending of this month obeba fie oba nanka oni papa ya ba be shia last month no oni papa ya ba be shia nye so okay ni ma papa na kwanya no de koye on friend that for free ye ha call last year ni nyina oni ni nkomo bia se obeba na oma ebrebe no mu be shia efi krom be shia mu ene asam krom be kan no oni papa yin susu ho kan bibia nti papa ba ne ne sa afre no se eye no kra wona adwum na omoma na kwan na se okay se sa na o kan de a kwase ebu na papa no se obu no yenso ye nhwe e ma sa de ne nkoso nti ye beba fidie so na ye wia de be si no ya to aso afri opa me chew o kanya me se nyankopon ya adum achi no beba ana me se afede wa wadwuma ana se obi adwuma na wo ye ana o se osere me nyankopon ya adum achi na beba asem wo ho enu nti na osuro se eba ne ekoboni din a e de asem bebre no nti o se nyankopon ya adum achi na obeba na wani papa ya kwa akohia se ya ha krampo a one ni nyina beba na de sese ye kan ya kan papa obe pesa ni be hia ha ana wo mra ofie desire de aduro ndie yenhie o ma me fie first why would you tum say wo yere koi ni wo mko kan sika sem eje ehun sika operation de eni award de nyina me de ma me no asem wo ka kire me would tum e be me nyintum eno ano no jataba me da ase adofo someone who say nkomo yi obi amo obi adin ye edwumadi a yedie wo ho ye penu yie ye mpe ne seye tutujagu ebi wo baabia nanso eduru da bia na wahwe bibi e de aye bibi meka say maware ena mabechi wa betwe ena me bewe ye no na ebia akote asem we di aba oho eba ni seyi a den nanso wo hese ni obeka no amanfo bebre o di sentinam din kan ka kire o se aboapo nkira ni wu a na hunu ne tenten uni mu ma esiesie nanu ikura ba ku ya atrazu oba de acha me sa akura enu adi mfie sei sa akura pagini kura wanyini kura no be 16 years or 17 eso sa na get dress ya be do some pencil so dia no pencil for pa what ya say opening pa enti
sie ne de make us say wo wanyini kura bo bra say wa enso da so sie ya da so de sie ebi wo fie ebi wo ba bia enti sasem bi say ba na wanya kokoduro amfa mpini animu a odi benya asem me be bo mo voice note no amode aba no ma bedwa Nana Krobia Kofie Japan ni ewie me do adu mpase etia me chia no obedwa fo nyina dodo na frame ability Nana Krobia me se papa no na asem no kana nyo no nko ana atu nipa bebre no obi ho aya na wo fele kura so wode ba na ne ma no sese bi o anyo be ma ba ku ne di no wo mu die no doso wiabo na tan ni so hunu be ma wo mfa ma no si bebrebe nti papa no hu se wanya bastard fo na no why Menkasa. No, your friend Alex at the Junction, and I'm a walk. A crime is me who say, Papa, no so am one or Bano na am one. I say, be any answer or can't or can't qualanish. Or can't be Nama and Memano. Who Papa no. Now, Casa Onyano, Onya, my life, Mom, Debbie. Say, no, no, kind, a cocoa. Ne mane nkwala no ebebe wie ne so ndi se ne wo mu bia no e wo so wo ye na afa mu de e de nkwala no si ba bi yie eno nti na amana ni abre ne mum nya manso na ope ana akro bia wie me chiao abo aba so aduma we frame Ebeneza me kasa free atons nana kakra meti mi aka ne se and so what you want to say, yes, assembly from one as what night one. Sassam corner a can Baby than chain essence in cool. And I bear my class says, who Johnson no cocoa when him and a baby. And I'm one of a funny to need no one as one. The Biasim Winty. Telling program grammar to disaster, my baby. Ntina ma papa na de tu ho na mo ti de papa ne de ne kwa so anu ne mo ma ne no ne yere no na amakwan amasa na ma we nyina de e ko so ebia wo na bibi film ebia wo nya bibi e film a papa na nya de enya we ntina omoba omoma mo ba fia omo kwan omo nya de hu papa no ono nya bibi film na kakra mesumeti ni aka no. Okay, good afternoon. Good afternoon. Midin the Azik, Nkasa Free Western of Seven Degrees. Futu akra am de ma papa ne se emlantie no ana omoni nso ade ane o de ma ba wa no so ne mama ya no so aka kire emlantie na eni ntina ma emlantie no emfi papa no. Nti kakra mesumeti aka na se papa no o ye agya yi de onfa ne nansi fom. Onfa ne nansi fom one wo nkura nya nkura ne wo nti onfa ne nansi fom because BBC na omberesha papa ne tra kwanta onfa ne nansi fom edamase ne djuma pa amobo. Yeah, good afternoon. We can say free my head. At the station of Robia. Kekamen Quandia, Winyam Clan, or Mom, Cobo Bra. If it should be no more the Chaupa at the river plan. Obinya warm, non common Cobom, Obinya warm, the apache or the back, only cut a moon no more. Also, shoot a red color, also actual. A grandma, Buru, Madame Mamdi, Casafico from. Enkome yina ni jina nkora na maame ne so papa ne kasa ye mu no wo se nkora na maame ne de wonnim papa wonnim mema ne mienu nyina o ma ba so no wonu ade ndina wo sanka maame no e kire ba bia papa no wo se bia emrante bia nkora na papa no ha no wontim nko ho ana se bia nkora momfa mema ne de nko ho maame no papa na nyima so no opera so ne ye mu a ntino se sana be ye dem de papa nko be nkonto na adwunu na da bi no na nkola no bo hu se ye papa no oboa nso na ka echi nana Krobia semi de metie bi nso ye fa me same me ka se free Asafo Goldsmith penifo bu babi se pinti asase na wokwa ti papa no ne mano na ema e kwan ma omonye sade ne bia e pesenka njaom
na pinti asase na omo kokokokokoko a ebeduru ebi omo awale so papa no ena ebegyinam na waja awale no nti say that time ni bi bia na papa no so ate na catch power ewo ho that's na nei na krobia me pa twa fam kwa mo chance ta me ka se Canada papa ya bebie ni pe ni papa say afa na me betra machine yes afa na me betra machine he say amma me hu say yeah no kwa so pa no ka na me wo baba baako kita me matre oba baako na so oba ko yese dia se na me itiati o nti na ne me na mapedi aka ho na me pedi aka ho a enye oba na me na awo wie no se me ko bobi chain bi so na dachi hamfa ahafa eja ye da wase pa so be bi mrantie na o mana se ne de meka ne se ye du no omo hu ne se papa abiwi ne de nti omo ye omo de wo afutuo dia ya pa no ade aboa wo mo na emom se wo no omo ben hye se sika sam no ne ade de eja nka be ya nkeka so why because ma me no wo ba no onim ye o ka kire nkwala nti afutuo ande ma wa ne se omane de kan mo hwem yam se oyam se omane wo mo na emom sika sam de men ko hunya sa be ya se that's okay men so me damase mabo ofan edikan mebo ofan tosumienu menje mabedwafo submissions 33 me da se ye tiefo nyina akra se Krobia asante kotoko sise ya mawakoma pa na ya haw opani obi beka se de ntina onyae manenka ana ontwa so nanso ya mawakoma pa ni ya haw wotena se yentena papa wotena se ya wonentena na nkamfi aduoso ko wopere ne basuku ayere so na ape menimu obi a okonyem ya eno papa ka kire ne se awade ni school yini ape endi se wanye modi a na se wope awade no endi usuku nabo papa iba wenyi na echi ogusu a wo san yese da bida me pese akwada no ebebe school akwada no betua no so se be ya adaachi empomini hwa aho obi a wodwen kwa akire no badwen ba no onwen ono ye die ngu awo daachi mpo woni hwa ya kasa ne baba akọ ye nurse enipa so mesi ba na ekro no na nka wawo obi wo hwa yasi antontomo pe na asifi akọ na nzu mframa abo no onu mu kura won pe wa hwe odada na nyame abo awo na wakọ akonyem nka wo ba ya wo se ne ekwai na nka samra wo da hwa na baba wa ha mu no a na wuntimi nsori ye no nka de obeka ne se kokunu ho se ne de wanyini wa wale de akokora me de o sa ba ha me ayedai papa yetimi adi akire asan yakọ akotue sika ama ya hwew nanko tana da sugu enso hwa wasi da bi me sa pese me ba ne ko school endi so obefa no dia onfa ne ko school mame sa papa yo benya dodo zei dia course nyina mame ne kan se me metua kwase abuo nsa bia me yayi bia ni nyina achi oda so wo hwa na wo ne se so fo abrobe no ne wiase abusuya na onom so akotomu no Krobia asante kotoko sise uko urem na one sebe mpreduasa kwasea ekoyi kusie na uyi ne nso no ma no na wode ba fie oba wode ba kire nyansani ama nyansani kire ne se kusie nso no yenwe enti nkwada na kodi wo monsa mone ne wo monkwala abone sem nyina wie no pani ofie na wo sempanifo ni tua na mo bi sebe obi enu a wo pene so se enkemra ne sa menyin ni se awofo no bia ne tu wo manefo se kofa school ni ne nyem min papa bia ni wa na maami bia ni wa obetu ne ba bi fo saa efi se wono so wo ma ne bi na mom wakwa akofa ba we kwasi ebuonsa aye kan na ya he a 200 cities kwa de to so a ene nsa no ne e kire nyina ne se ane wa ba fie wa ba kan biribi wa ba pachew fi se wa se na ade de pa kire anu no enye sika kese bia enti ebra maame ne mpoko ka kire ne se mengotua no me no on dey say no na ni sen ko mo gitum because ni mra ye nsemra e na apese odi ho tie nso a utu sa na mo no kabai o ye ko yo na ye de papa ina de batu woni mti wo fa akire de ko maame ne ho wa bra papa yin ka ho a ensipi ensita atosini
enti ga kwa nka bebusa se papa na ane ne bae no we papa no onwi wate ase enti ene ye frɛ ne ma ne mra ye kɔ ɛda ho ne aba we de ni nyina da bi da enti abusua no mo wi bibi no meka nkyere papa yi efi se sebe ya papa no ya enye ono ye die ne hia no na mmom nkwada na ɛsɛ ne ye ne ya sebe obi anso wo ba me sei me wo ba wo de ye me baba sa enye me de enti me baba ma be ye wo sa ekwan bia so e wo se me ye bibia wakoma be ye dai e be to yem fi se me wo de ye me sa enye me de akora me da se wo so wo be ba ye twen no ye be to aso afiri ho me nso me da se e ja kwa be na ma me ntia tifo bi ma me ntia master boloku na me ntia eda ko dwa sare nso okay na yan hwa de bi se ohoho obetwa kurumani mpo a na obi na akere no na kurumani kura so san nimu bi de papa wo hia ene me pa ocho papa de wo hia sisi anu papa me pa ocho de ye ni nyina ya nye ni ye ya siro se fache papa ina kuma beto ne yem na me gidi ye se na adododi bi e koso baabi adija bi e koso baabi omu didi ya papa no me nkase me mo obi adi na so wo hwe ya se na asam ni si ko na obi didi ya papa no because me na mawo me ba aka ma mu kura bo na tie papa na gia ware o enye na nti se bibia ba na ye koto akura di mpa papa na wo ba na wo wen wante ho hwe se ye koto me na di se di be na de to no se di be na de to papa woni mo hwe se bibia papa se ni nana na ye frɛ ne se woni me di e di be de di ma ne nana no onim enti mrantie no enko mutirimum no mo ma se ne ho se aja ya fom bebre wo dia chain pa nti esrewara fa chain nkoto jogu fom na ade bie no se me pa chawo opo bie chewa enu anu no abufo e papa yi nyina no etu betwa o kasa no kasa mi se ye mfa nipa do fode wo obetime fa bibia do fode nanso nipa die he asem wo ya wo boso yi akai mi asem bi abaya bi efri Nigeria e ba Ghana na oba ye no sebe ashawo brai bi ena obebo ye ena yanya Ghana marante a sebe yese ema na yi no omo na ye ho police yo krobia dey wa fase acquire guy make say free asafo ya sema krobia say yamba ni ye mema ya idea say awari mun sensem na ya na yemibreo wa hweso ba woni okunpa na wo ma na chese bibia woni nkula nbe fa ho adwun bia won kan ti okun de se enye papa o ai se papa na o musisi na so mumpu no so obani ne mpu be ma no nti na masa no ma nyina eba ko bia ma ha ma mo ni ye ni juma pa mo ye no te kiti ka sie so Krobia, openi krobia, mi pachoni ya bema kujupukuni. Atonsu market empabwa pa. Medie me kakra me kaje me ya me papa ne se papa nkebe ya JBPM. Udie yuani emema nkura no. E wodu a omde beba. Papa kamenka kawe kwa be ya jai. E wodu a enkran beba no de ba na so achim so una owom na Krobia. Good afternoon. Miss Majun Chense papa no kebe ya ko unja nkola na life mum omukono mu kopema umbe umabesa bal ababak na sa sisi me de me che Majun se ma me no se etisase ne omo kan de ne wanyade ena be man nso onyima akra nso anyade hwe papa wa bɔ ne ho modern pa open ba dachi wa bɔ ne ho modern papa na yi no mo yi na ye hwe ose ne ba no mesi nko school papa be ana papa nyina na betumi aye de papa wa ye be me buonsi ana papa buonsi wo no obi ko wu ekonyi nsen ya ompo ni ma hwe bio obeka chewo se so akonyi nsen dia sawoniema na kotina nipa ne so si sawoniema na kotina nipa ne so enso papa ya anka hwe ono ana ahwa bofre ni ya remo ono ana ahwe no ni nse mo ono ana ahwe no
na se na mudi twa papa no so kade a ene maame ene sa ai abrante na onyi sen ne ba no wanyade kwa na mabi emebi ani briska o tabafo o fo ba ene na wo a hwe ni yie pa na fansumi nya ba sa o fo be mebi ene na nyinsen a hwehwemu yie ansa ena won na ide anyinsen story enkoma manko a ekoma ema ne mema nyina insefa story mfentu ye ho focus ye pa ya story ni ntino me mekasa enwale pi ai subscribe na like na share kama me sabi a videos bia me bia no obenye bia de ahwe makao. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.